ambrase kwa nhye mo bibi yakoba e de ba Nyansapo kasafoni so na mprempren ye o menhye afikasiem eye na Asantehenmaa'S ne fitiem ene yewi yedi na ye nimsam se efri bra sabi na amakwadu yi adom Asantehenmaa'S ko ne krechie sabi ofra ne ntuma tintimo enne ana krobi Asante Kotokohene woni na anuma yikudo na nanom ese yese enne ena yedi na Asantehenmaa'S sabi eku sabi adan ne na wotweda efi mprempren de na anu hwede ekosu ni na amamra ni amane ena ede de ewo Kotokofiem eye na Asantehenmaa'S efie ena biriti abo ama wure ho oba ana abawu ni senti amasa kwa atua oyira ni pam mpanisi fam ena tretre ena amamra eni amane eni santesam eni kenuasam eni ebeda na di Kotokofiem ana krobi Asante Kotokohene ena amakwadu yi adom Asantehenmaa'S ena na wotwede de emne wei ye beto fom biara Nyansapo kasafoni so ye mama susi ye mama moniti a ade na sabre eye konfo jawu amamre ni amane kwa so na Asantehenmaa'S ne na wotwede de wo ni fie mu ena konfo jawu amamre kwa so sabi wokom amaye nyina hu ni se bibi santemam adamu asi amabirichi abo konfo jawu ene hu no no Appiah Oba Asantehenmaa'S ma sabi odi otokru wi okrawia ne brawe maso Otumfuo onsei tutu ni Sumankwahene ye kan se Sumankwahene baafo akugya wuasu wono na wono nso asi dwomu a wode nani akire mu hanmra se ne Appiah bedwa sanse Suman ni nyina ne krahene wa hanom de a ane ne no no ekwa mu da wa ye gidi se otwedi ampanda roma se de ebeye bia no ananom ne bekasa anya ade obegu nne kwapem se ebewie na wotweda yedi na yede ama yayima na na kradu yi adomoto so miensa
acha se na wotwe da no na yegusu a ye dwo no na sade asante amamne ne amane esitie no ya na nanom akonfo a wonu gusie bosidie mu de do so si wonu ase twa wonu mu frede ende yi asante ma na wotwe da idie ase wonu so aba a wonu mu anya sanketo akra wo mate asi fomo wo be wo akonfo bi te se gagawunum konfo jewa wode kodu na ekomo black power num omu nyina ewa ha sa enso na akonfo ani ntini adwotworo a omu asante mema no mo omu nyina ade wo mani kuto wi so mienu santamo ade aba wo mo ahya ase ya amamre ne amane ekom ne kesedede ansa na no pay kura no na bibia be hya ase no no mo di kai aba abekom abeyi nkonwa apra kwam sade be ya enne na wotwe yi bibia be kama ntimu a na nanom akonfo mo so asante mema wo mo so agro na esisu no
and one of I did a day, I know. One of I got for your Russian, so send to your way. And this is a Nana, Fonwa, and the one of I know. Kwame, I got him Sukaka. Never show you. Kwame, Minto Suaha. Say that. Aja Hamsukakra, Never show you. Faye and Kovodia, New Robin, Mahini, and also Abedru Jum. Then the Council of Zongo Chiefs, led by Naba Musa Akamboga, together with Chief Rangara, Chief Goja, Chief Moshi, also here to witness the 1 week observance of our adorable Queen Asantehenmaa'S Nana Kunedu Yadom III. Kwame Masof Ewaha, Nyarachame Wadaruma, say an Agricultural Development Bank, led by the area head, Felix Eshen, Wamo Ebaya was say, Wadarumo, Yerachame, Manentia Ramaye, and Nay and Pum Ensia, Yafa and Wai. I didn't think Bube, the Brabes is Bube, a bay a day. Crab Preko Enim Sabe, or Jampu BSC Cronima was what dollars. Anyone Snaffy, Emma, as a biam. Blani P. Freemantam Behin say pain, and young Quandewa, lay a sutron white. And son, oh dear, Sibefitana, no matter what you bring, some more to an same with morning. You are a new reclaiming. We are so for crowning ye. Tonti, Yanom Sania, I know Nyansapo. I want to take on a money and Takraboni, Fenam Quatriqua. What out of Mount to my effect? He did the same. They did Obama. Akola wanoso pese utrimu usuma ense bratam The family hon hia na America Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame